enti esan se be ni bedi kan ba enti no mka so ye bono o see the first group no ye dua nafo om na migrate ba ho that area. Omanfo mfre ye mra. Omanfo mfre ye mra. 1978 Men's Boutique and Traditional Wear. Ena efre nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfo mpo se wo ba 1978 Men's Boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eya agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope furugu ope ne che ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 Men's Boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 Men's Boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Abujafo yarefo papa bi amore free chichi ni menche ma munyina akwa aba ya matena se dum benyansapo kasamfonyi so nyansapo na waje soboko de ama me se yesane no madwemba ekwan so enne se de bia ye no mosomfo busia pani ogusu adumi yatena se die na ensem bebre ena ye de ebremu a adesuade wo ma futu wo mu a atotesem abakwasem ni nyina ebedi afra na yayi na afi ya chechim na yakoyanim nenne mene opanyini baako ena ehia ni tirimo bobew na onim de ewo abakwasem amamre ene ne kire ene ne nkirechire mu a wono nene mene ne bedi nkomo entintempa na opanyini na yenya no yene bebo nkomo muma yenko na afei yenkoma na kwa aba na yemra yemfa asem ni tipo nankasa emfa mebo se pan na afei wi a ya kirechire mu opanyini memo akwa aba benya zapos Josu abru. Saboko de. Nyame adom na so e. Adom na bi na adom mi. O ho aye fa no pa yo. Onso sa wa fa ho pa setete na fo sa. Ai o wa ife. Mfie no kwa animu kakra na enso no da bia no ese kama. Wa hwe mo si ye pa. Abuzia ye beko na ye bisa ne din ankasa. Na afei ye dise nkomo na se. Ne enko nza mabim. Ti ma memfa asem ni tipo no. Emfanto dwa na ansa na mede beto no amenchia ye nananom a wo mo obroma so nyina anadom ahene anatachi mahene tuobodom efrede say gene ene wo mo maka nyina nkranza na obi a brekum ene wo mo maka nyina ye nchia mo na enchia sonko ene nyansapo bedi free be aso ye de berebe se ne be ya bemso besom na baati ase aman sense ne no pese be wura bono na ye di bono enkomo ene kwan bia so no bono na ma sha ase na me keka bi gum no amfa kore be fa afọ wi kwa me da ase bacho wudi ankasa ne sei ni me pacho ye from Kwadwo Agyemai why ne Kwadwo Agyemai Kwadwo Agyemai historian bia ofri bono krubia ye friend Edwinim Hoye German South Municipality. Okay. Okay. Na me free. Okay. Na me education mu nyina no history no ana me first degree, second degree, me third degree ni na history. Okay. So me yakoda no nyina na mo ni ji abakosem ho ntim ko university no. No an am the see money say mesua. Okay. Nti Kwadwo Agyemai asem kakra metuma ka afa Kwadwo Agyemai ho eno na wabo no tufu ano na ade nse de asi akoye no akoye se bede banche abongum enti ofire bono ememu ene ye bedi bono nkomo enti no na yese ye hu de eko mejiri se de wo ka wasemi ya kire mu abo no tufu ade amayi se bia abakwasem de wonye obi a wadwene a enamwa Doni beka say yes sharp wuntimi nsua. Sa. Ya ma abakwasam ye den ebre. Sa.
ene baby a asem ne esi sa eno ene ade ma abakwasem esua eye den yeah wo yini firi ho a ene ene nya abakwasem na wo ye no yeah wo ntimi nka ne tra abra wo nche baby ade ni siye sa ebre kro ene ade sa enti na wadwene mu dosa no sa enti ene me nso mani age se mehia wo na ese nkomo no be de entempa ye nhyehyɛ so okay yɛka sɛ bono a menim sɛ edin foforo ɛyɛ abono anaasɛ bron ɛna bono yeah saa we nyinaa yɛka egyina hɔ de ma bono sa enti hwamo ne bono okay yo nyansa po me da wasi bebre bono abron Côte d'Ivoire na oka ye frɛ ne abron okay ɛna broni ba ye no besisa ne ye no bron ɔde arbeshim ɔde arbeshim te sɛ achim kura na wa ye ne akim asante o say ashanti enti the word nankasa eye bono na bono no eye twi kasa akankasa ekire first born okay obi a odi kan wo bibiam bia na o ye bono enti se obi wo ne first born a ye say wa wo bono wo wa wo bono wo na je se wa wo first born abakan se de beka no wo twi yankasa pa na asante twi no asante twi enti twi no abakan na ye bono sanity okay na ne enti a bono no akoye se eye abeye kingdom no aye ka no on se akamfo nyina ye di adanse se ye free Mali old Ghana empire no kra ka hunti na ye gi independence no Jebidan kwanom ne Kwame Nkrumah no ma anthropologists ne sociologists no historians no shia no so Gold Coast no ye colonial name enti ete sa de a yempe din a be decolonize Ghana because Gold Coast de Bruni na de bai ti omodo musu kona na ohu se oman no nipa no dodo no ye free old Ghana empire Sundia Takita Marijata se kusu watibia kona ye free bai enti sa akanfo ye clan akamusueko be se nwotwe adua na eko na eso na bretu asene ye nyina ye migrate free ho ene bai enti currently kra no Côte d'Ivoire ye wo yoko fo ho enokrepa wo top no ha corn ho ba bi so but when we can ayoko but the abidi anim but the yoko we nyina dia dan say ye nyina free ho ene bai batem so say bretu so kra wo ho no ni nyina bi wo ho because ye migrate free ho ne bai enti sa group no a bedi kan bai no Bobia bebe bo be ho trase e wo Bonomanso Nkransa region num area ho enti esan se be ni bedi kan bai enti no mka so ye bono okay enti bono no according to Adubwahe topics in West African history or see the first group no ye aduanafo the migrate ba ho that area okay the same group no bia na free ho ba asumja ene kumawu nom ne ade benbe ye aduanafo oyokofo nso ebe ka ho ene asonafo so ahunu ya mention ntu kotu bodom se ya be no be asonafo be so be kan first group no ho a be bai ebe ba so eno tachima nko anchi tu bodom be kan group no ho e bai me ba so bodua ma na menyi we mfimfiri na hwa na akohye mu ho no Ghana de no na wo ka se great Mali empire ho na dino free originated from Mali ho na menti ase ne se ase che se warrior ete samba Ghana no well okofo the word Ghana no won say yede ntokwa na ehya ase yete ho no nyina na ye nkrofo bi na ye ne den for now they minya hu book bi a ma read e kire se warrior mum de okay but mintimi nye ho achinje nso kire se wo hwe ye origin no a ho no ne ma ye migrate by kra ye the
Amoravis. Okay. Nkramofo no ba na won pese ye no yesom ye dan nkramofo na ye se yamamre no nkramofo no ebobra eno ne ye ne wo mo de boni a ekoba se ese ye migrate eba ene ye benya fa wudi afiri akosikọ konsan so kran so sa ye kon eno ye kon enti betimi aye no kore sa na te ye di mu tintiman okay sa na te ati nti ye nko ho na ato asum very good nti ye be boy ho dompem ho na aduanafo fram konafo jokofo nso efram nti sa group na di kan ba ya betena bono manso ho amowi cave nom no ena me yeso ye na ye dikan ye ya kanfo ye dikan abade a ene ye abakan okay nti ye bono okay e wona bono emrane no e bae nti bono no de ba se ye mrane bi a ba be di kan bae no be de frɛ be ho se ye dikan abade a ye bono nti bono no aduanafo wom oyokofo wom asonafo wom aka musuakuo no binom ni nyina bi wom okay ene ekotra ho na efiri ho na chese binom etutu etratra so na me so okay yes eti sɛ de wasi akyerem ya me hu hwan ne boni anase de ne boni eti sɛ ye kasa bono ankasa ekura de ni pa na ye bono kuro bono kuro de on se bo bia ye di kan kotra ye na ye bono manso bego okay ene eni hobio because ye chichire bono no the region no cover nkransa area ho nyina didi mba wanchi side eba even dua yankwanta ho na bono fo no a ye bebo ye ho dompem ho no memfa se bono kingdom no ho na efa okay so ahụ na-ebi efa nkransa na bono east no de na enuru ho okay otiase sa krache nom ne ade de na enuru ho na no ye beba so ne ma bonofo no binom migrate ko ho no okay Yopokuwari the first ne ntokwa no a o defeat bonoman so no adehye no ebo ahwete that was 15th century mu ho no yes that or 1740 something okay and then binom ba ahwete kotanta those areas enti babi a ye try ye memfa say area no regional ye try ye memfa say region ye nkransa area ka ho ena tachiman ene wanchi up to Sunyan area na dua ya nkwanta area no nyina na ho no eka bono kingdom no okay sanity mibisa sefri se ene na mafo aya betitu no dodo na ase yadwene ye se ye ka bono pa ye nim se omodoso but ye ka bono pa na eno ane doma enu nti na ma mibisa o sa asem we no wa mani ada ho de amaye no na se ba bia wo mo hyase kakasa kra tena ye no na doma no kra enka ho ahyase no David eno de se ba later eba later kra okay no aduanafo na abedi kan baaye ebetena bonomanso no na doma enka ho okay na ye jaman na ye nka ho ye no ye ba chiri won say na a group migration no dom no nyina migrate at once okay binom ko na binom to ho so ahunu nti ye no ye migrate a chiri ene baaye nti ye migrate baaye na ya amfa bonomanso ho ye kofa asumja ene etwa mu ekotwifo heman ewo adanse area ho yifra danso ne ewo mu eko akwam otiase akwam fie ye kotena ho ya ne ye domafo na meka basem yo very good ho na yefri a ye san tu amontuo akonwa no to ya eye atakuma ne atapanyini no ede ntokwa no ohima no ko support atakuma no ntokwa be ne ye ka ho asemi ntokwa akwam die na meka okay aduanafo no ye ko chichire akwam no ntokwa si ho ewo ahensem ho na hema no so ene
ntokwa si dia mem candidate a me penasem so obedi akonwa after Ansa Sasraku the first no ono ne atakuman okay na kingmakers no so binum so eko support atapanyin no ntia de tokwa abade a nso din de sen no pani no e frɛ ne mi da free ni din ba we de ne e frɛ kuma no de ne e frɛ no obri yebo okay ne e frɛ no obri yebo na pani no de mi re free ni din atapanyin no okay enti obri yebo no ne ohema no bae enti tradition no bi e kyerɛ sɛ ye migrate about on say tete no migration bi o kan migration history bi a man na edi dom na nim okay etu afiri ha migration se oba di dom na nim de a obesiye ba bi a yenim se nyentokwa na ode ba nti ye be ma no ba bi atena nti se mo migrate na ba ma no di animu a ba bi a mo kotra no be ma mkwan be kontia mo nti ye de oba edi animu nti oba no kwa na mane a ofa ne se memani na ntokwa si na me pe ba bi ama memba no atena on se ba so de bi anim so mfa ntokwa nko we ye typical eba ya ye bu se bedema na bede chichiri kuro bedema na chichiri kuro entu hwe akan migration migration no bebre ye mano na na lead migration sebe ya ba ye kose be no bento nhye yeso na be nku ye no benim se ba ne bedi ba ni nti ntokwa mma okay o ta se ba de yedim se mma pa so bi ntokwa e ba miam ye nyina mama ye ne ye de ba anamboa no kre okay nti oba de animu de ana chese okay eni na brebe na natwi e baaye na natwi no ono na wo ho owo Bonomanso kingdom no a ye establish okay ye establish ye no okay ono bi di akonwa e wo ho na ameyanom etoato aso a some 1250 thereabout so ono ne ohwa oka hemfo no be di akonwa no ho okay enti abakosem oral tradition no kire se ni din no kra na kire se ye kan so kasa na ye kamo na twi wa bi di akonwa de ne yemfo din ento kasa na ebe yi twi mata saba kwasem wo sa twi no kra no ho ne drive free ho na drive ebinum so there another tradition so e kire se group no bi free ha kochichire kro bi a na efro ho twifo twifo heman a ewo adansi area ho so no na ye free ha ko ye no kasa na ye kana ye se na ye twi nti ye twi de na ye mo ye twifo ena betu ye twifo okay nti bono ho no twi kasa na na ye kana na ye describe no se ene ye kasa no ye be frɛ ni twi okay ye twi kasa ye ka okay nti na se bono na ye kingdom yeah na ne bono ye kingdom there is right now they are bono nye kingdom bio one say hwe akan kingdoms no a bono no ne di kan bai okay ena denchira de no ya dane nchira one say nchira no wo wanchi area ho ya betna ha dane nchira afo de a ene ye denchira nti be free ho ne migrate ko chichire denchira man ena binom ko chichire akwam so no ena asante eba achire enti bono kingdom or empire denchira and then akwamu we no na ye the strongest akan kingdoms are bono denchira akwamu miensen na ye strongest akan kingdoms enti san krofo no na asante obrikonfo ene na opemso the first be kutia be na chese be chi be kan asante no ho enu ntima asante no aye powerful no because I can't start players no ene de omofo asa ye de omofo mo asante omo ebe ka senka agokansie na yesia ukọ aye aduana stars ade bi wo mu onimbo pa no obakotokwa ade onimbo obekọ bechima ade onimbo obekọ bofo akwata no ade onimbo ene ade wo mu yiyi wo exactly o na yiyi wo mo say omo de form asante okay say dangerous say na a very powerful kingdom
na no ehye pa na kom so very powerful na omo control adanse ase ho nyina up to the coast gas states no nyina na ye akwam vassal states even the Volta states no Volta region ewe states no binum na akwamfo na edi wo mo so so no ntina akwam ye very strong kingdom na Denkyira nso ye very strong kingdom ntina che say to conquer these two kingdoms no na ano ehye enunti ena ma obirikomfo or say to the first edi obirikomfo ifri babi ba say be ye nyankamade na ye nkamom na ye yankamom a Denkyirafo ye powerful akwamufo so ye powerful ye ntimi nifiti Denkyira ye nifiti Denkyira nso a ye nye fa hodie no be kabo enti to share Denkyirafo so di be so nkunim na che say akwam ramnams no ya direct your attention to na to share akomfo no so no enti o kan Makaxi Denkyira in the making of Asante ubehu say Denkyira empire no guye no adehye no nyina be bodompem wa Asante enu ntima on clan bia bi wa Asante no ya na Asantefo no ba sabio history no benya nom suko no be pese be kire se kama ye se akamfo no nyina akora ifiri ha dabi akamfo no nyina empire no guguye no om nyina be bodompem ha enti Makaxi Denkyira in the making of Asante no ose twema atwema ye pool give Denkyira man na gu edin atwema no yes okay pool give enti omo ye poolu omo na be ka Asante man no ntu ba ha atwema kwahoma atwema nwabiaja atwema fo no nyina ye Denkyirafo enye me nwanwa se ukọ abakwasemu na emire bi beto odwa na uridi na akọ akire bi no se John Ajekum kofo na sefo no eye Denkyirafo sir it can be true ai na so oye atwema nti omo nyina pool give eti ya defeat Tim Jakari dom na ba hwese ahwete aba Asante ene yemfa benka Asante no ho so sabre na there's a 25 kilometer radius nkuru na ewo ho kwa man kumawu kukufu nom ne ade akika be ho abom na say to the first ono so pedom ho na Asantefo de kasabebuo bi ba se obi nkyire obi ase if so obi kyire twenebo akudu ewu ase a na wa kyire Asanteman ase me ntwa no saa tsema wakan obi nkyire obi ase na ema me nso maka wei e de atoso na yakoyanim yese Asante nkai yewo nkai ena nkai saa Asante nkai no nkyire se Asante en recognize na say wo mo nkai wo mo maye bibi di amomo na emom de wo kan ebesi so ma de memesu ya na kyire se na Asante mpese ebe se oh we firi ha we firi nti wo mo ye no se ma Asante de ye nkai sa nyesa Asante nkai se mako bisa sa question wo monhia pen nyesa Asante nkai se Asante ye bonu ya ye na mom nkai ba bi obi firi sa nya fe na akochi nya fe na wo kobo obi ase de we ye Denkyira ni we ye kwam ni ekoba sa kingdom no begu nti Asante nkai na ben so ba so obi nkyire obi ase if so obi kyire twenebo akudu ewu ase a na wa kyire Asanteman ase enti tete Asantefo mpanimfo no sabio se o ye wangra ni kura mosi ni na ye do be wuramu a ne ya bobi ano wabusuanu say hey asumasi wabeke ho mo nkyire ba bia ofiri enti se nne na mafo obi kura ba o kura ofiri ha na ofiri ha nom ne ade no so Asante nkai no eti ama Denkyirafo no baaye no opem so de fe esoso beso jeje beso so no na bemfa beni agro bemfa beni agro nti be kai on se nipa bi adwane be bo wabo na se okrokro no a ninchi no on kai bi o enti ama ba nkai bi o na adumfo nyina ye akwamfo akwamfo no so ebe bo dompem ha so ho beso opem so e de be kan ho so mo bia nka se be firi babi babe ya Asantefo ne badana Asantefo obia nkyiro obi achi so no enti because Asanteman no
eye Akan star players no star kingdoms no na de chichire yenti no ubehu Akan musuakuo no bia wum ewa Asante ha and obi owom bia so ye pabene obi owom bia so ye pabene ene ya o chichire Asante ma na oye ose to the first no onu nyansa ne nimde no a ode chichire Asante ma na openkabom enti on kire wase se wo ye sei we ye sei ebe ya amamre bi tradition bi ewa Asante man num ana obi nchiro bi ase eno na de nkabom ba ya yehu Asante se na yehu ne sabre. Okay, na se bono ahenie no egu ya enam entokwa so. Yes, Obi ye bo a Asante ntokwa a omo ye ne ma bono kingdom no egu ya entimi ampagya no ho anyina obi mde besi ne. bono kingdom no de Opoku are the first. Opoku are the first. Okay, and ama na entimi anyina na aso besi. Yes, anyina ne na aso besi ne. Okay, ennei no ombetimi akasa yesa kanya ye ho biem ama bono kingdom na sa etimi enyenye agya ana say afi de aye too late de broni beka no ebe den Wo hu say bono no se kingdom egua coming back no eya na difficult. Was the great Babylonian empire and Persian empire no ne wo bia bia na ye friend Iraq eni Iran ne ho nyina abubu ase ne ho nyina abubu ase kane na ye wo Ottoman empire and Turkey and the commanded na Egypt ho nyina the great Ottoman empire and also be dit into my pa e wo Europe ho na eguye Muslims no ne Christians crusaders no ene ma sa empire no guya aka ketua bia ye friend Turkey. Okay. Sana the great Roman empire. Nso ne no so ye pabene pa. Ene no so guya ne aka ba bia ye friend Italy ay wo hoi. Enti se empire no wan som ye na se egusa no a ne coming back no enye easy. Ena ne ma bono manso no guya ne coming back no anye easy no se adehye no ba hwete. Ebinum ko abase. Bon a na ye frɛ hɔ bono east abase. Ekotena even Kalande north kra no ebinum ekotena wo mba hwete ekotena miamia nse kana no so na nipa no enoso sa enti be ba hwete ekotena miamia no na chese ade no ayeden ade no agu ebinum so ba hwete ebetena Asante ha edu hwe a otumfo Opoku are the second me hwe ne clip bi na tachi man hini bi delete okon ho si ni busuani no just because omnyina yoyo I didn't want si ni busuani no because oyokofo na na be wo ho no binuma ene be tututuna Asante ha what I said tete no so de won se sa busua no bretu oyoko adua na ejina mpa ena saafo no nyina be bodom pemba enu ntima wo ba Asante ha aka musuakuo oyoko adua na bretu no Asante ha na giaginam kese no echemba bia no because oba Asante obehu adua na fo ha obehu bretu fo ha obehu asona fo ha asene suahu you see because denchira gu ya no dom no betena ha akom betena ha bonoma nso betena ha be ekoso abede akan abusua no na eko nti ama ha no abeye center of Akan culture for now no de say yagitum abeye center for Akan culture nti mo hwe Akan ya mamre pa no a oba Asante region ha no hu obehu say Asante region ha ni dimutintimai pa ma ya research bi Asante ha JHS ni akola kro bisan se wo bo abusua ban ya obetuma akase mbo bretu no kre ana mbo aduana ba ka the places na entesa so no kre ente na nsan me ko kro bi mpese me bodi na uduru na ubisa kro no ohe a wonim se wo kro no mu a ugina ho na wutwa ho very good enso menyini se Ghana ba bia nu a obegina wo se wo pesante hene a nipa na anya hwe kro baka se ni kokumase sa enso when dia me bre pa se ahenie no gugu ye no banka bebe kita denchira ahenie manadim ba betena Asante ai akwama ahenie manadim abetena Asante bonoma nso de abetena Asante de a na chese star players se na mkan no be nyina ba bebo dompem wo ha de a
Beden so be star players. Beden so no. Obi aso de na mamre no na eba. Enti ba kita mamre num e wa Asante ha den ti sa brede se wo pa kan amamre pa krogen original one no a eye ha na obenya no okay eno esese ye tiase eno nkyere se obi superior than obi na but sana no kre no te okay abuja for enye ize kura wira Jeman ena migusu a Jeman okoje ne man opambo no ena egusu ayi nunu na enche na ye bewi ya no sa mami misa we wadaroma asu aye friend say Twi River eda so yes asu bi wo bono aye friend say Twi River no de me na Tani River so Tani River Tan your River Tyne okay de wo ho Tyne de wo ho Tyne okay na Twi ne de unya enten okay na mami nsuo ba ko a eka ho na femisa yes minim se pra ebia na ye pra okay akwasi broni na to da na omo ni ma okay enum na bonoman enya sika kokko free bono no de bonoman a eye bonoman so man na ho area no de nyina no na ye sika kro enye specific place bi okay so no bonoman so area ho no nyina ye sika kro so no ba bia na kingdom no fa no nyina tete no ente se ne nsuo tokra no a na yesisa sikai bi ewo river banks no mne ade okay enti area ho no nyina na good ewo ho okay enye specific spot bi se river bi okay but ne wom ne se nsuo to na se nsuo no bufa so a ukojira konkon so kra na utiminya bi ente se ne na wafa enedi ntesa edenti na ne entesa ne family reunion so eden na sia oman anaka ne nanka ye frɛ se sikampo ano man na ye kɔbono na osuo tɔ nom ne ade matese kane nom kra oboase nom so saa esuo tɔ utie ye utim ede nene asienti akɔwie ni sɛ ye William do be ko religion mu kakra family room gold ye motie sika okay sika kokko ye jinni fo sika abedi motie ano be nyamo be ye creatures spirit anyame abobe aye ne beti asasi so okay they are next to angels free angels are now ba jinni na nkrofo frɛ be jina fo no bene motia na aso akomfo ya manfo use welcome no sa enti research ama ya kire se gold no ye motia sika motia na hweso enu ntuma obi a woni be je gold sem no ho bia no na moja sem bam no okay o ti ase enti kane no ne ho ne se na nipa no noso na jinnifo no nso no betete kwaye mpobi sem no na betete no ne ade enti onam kra na obetuma akohia jinni obedane ho no nipa no wahia wo okay nde nyina it happens so no enti esanse na ye beska na beso betete wuram nom ne ade enti no opewasem a otim SSS no bi kra makonkon no so no de abegu ho se kosesa na kanen so na nokredie eye adwuma sa spirit no so genies no beso genie onfa bone nche o mawade a eye give and take very strict human beings what I say very ni part say you are be wo mat say ye wo ma be wo yerenom ye ne be ne tia asase so ebinom tetepum nom ne ade a ba ye pono be fie sa na nyame bo won a genie ba ko betimi de just a second to afiri ha ko Europe aba sa na nyame bo won genie for no according to research na wo na Solomon di use wo build Jerusalem temple no genie ba ko pe betimi de nsa botany ma dani mina abubu plane eteteto nyina dodo no afiri wo obetim de nsa ko bo plane no ma plane na tare gini bone no
ye wo gini bone wo ho na ye wo gini papa to say nipa ya bi no papa na ye wo bone fu mi enti so you fortunate na kosia papa de na kosia papa na wo na unfortunately na wo kosia ni enya papa ni bi dia enti wa say tete no ade san na ye maame nka kire yen say ye mohwirima mama me bewu obohwirima papa bewu ya beti ase say ye say twetwe wo mo ba fi very good on pedwom Gini for pedwom pa ba bia concert for group pa we na ba be gina ho na betie na say me ko konfo bi fie na me duru ye na me ref mo kaka ndi na say me to nwom na ti konfo ne chi ame no ka say misro jahwe very good o de be frɛ ni gini no manaba so na be no okay ndi tete for no so na be di no kre tete for ye nananom ma o start ye no o kan yes aye yes sana gini for so life to you okay nti na be pe nipa asem nti otim the good beto no wakofa ene ya se no adwembo nti be so ba sesa be good no de ko nti ma yenhu bi o no asemu rajima medase pa yemfa komonisi na agoye de no na ade so besa eye wona be kwa chirichiri no ene yenka no nkurasefo bi omo wa chiri enye obi asebi wote baabi wa chiri no yikurase ni enti eno no abusia ana bede besie enkomo abebo ye de fa abono eho na bebetie bono enchiri mu ene bono kofare bai no aha na bepese bede nkomo ni esie meni yewura ageman ena etwetwe enkomo yi bono man nyina nyansapo bechiabe midi ene abusuapani owusu aduomi yemamu nyina mmo ene hwa waji ahenwa adenti ne ebube ne brebe ense si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa odawro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam ne honhon hia na America sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya